We adeshima adeshia wo mo ewo manso enkwanta kura eno so wo amanse Westminster mu wa Santamanta mu no won ate denne wo hen popra wo eye afefare mu hanom eye nana bi kusi apia na wo mfimpim yenu ne aduonu ba komu no ena na brewatia esreye ekọ na kwantu kwantenten mu no na nne ena nananom ayadom amamre ne amane ne bibia agua kwam a enne manso nkwanta eba benya oman hema foforo kra won kanso enkeja na esan say ye alandu media ho se yesom nananom ne yesom asantema otukuru ne kra ne brawe wo maso nti no bebe nananom obi ya no ne yeso ye wo honom enu nti enne ye ba ye de manso nkwanta de so eba besom kai se medin de ye ba kope eye maami fozia subscribe ne share ma foforo nso enya bi enhwe yenko ne yenko hunu sede ye hu abrempon de yenko hu sede ye si eye mahema ye yi ne kira ofru seko anasesen na si etie kan ho na ne be hu ne nyina medas ye de kan mamo akwa ba wie no na chese yegusu a ye wo manso enkwanta ahemfie eye nana bi kusi apia asona rempa akwadehye na tikose wo bie ni mu ade efe eye no fe na won fimpim yonu ne aduonu eba komu ena na brewatia eye manso nkwanta mahema nana nyakon abra otoso emienu ekra ekoye na afi etwa mu no ena nana bi kusi apia wone natena konye nyina eye na brewa prekope eye ne doti ye na brempon yi a ode eja no kwan na esanse yenwe nam enya gentin na esese wonya na brewa esa aka no ho wona no ebebu eye manso nkwantaman no ama ho enhyira akwakosom eye asanteman enyenara enu nti ne yebubu na no enne na eso na esanse asante amamre ne amane mu no adwuma da bia eye na eye kuntunkuri eni brisi enu nti enenne wo hu se yebesi hene anase yebeyi wa hema akyera ne nyina na eye na eye brisi anase se nananom tena se na wo ndi asem a afade ne nyina eye tuntum esanse eye anigiem eni awrehu mu esanse ebi ansra nkwa foforo nso emmehye na nemu enu nti enne ye anigie dadie nenso awreho ene dikan ansa na anigie apa entina ya na mpanyin se yansra nkwa foforo nso so emmehye na nemu enu nti enne de yenya ne ntiye ne se oba apanyi anasa o mahema ye ba beyi na kyere no ne nana pipo ene nana nyakon abra otosum yenu a okọ ne krechi no ne baba otwede mponyakopon de ne dom no no ono so asene mu baba ena wabefa ne nana aso na ne pampan na yenhwe de ebisi ene ya ahema na nintino nana no mu mapanyimu a ene ahema no mu a womo som manso enkwanta ena womo kire womo ne giaje na womo ne so aso nana no piao momi ehwa agro no bi
say manson kwanta mahene nana bi kusi apia ena wodru fefefa obaji negwa woni ni nua ejoso mahene nana afane okese ena obeka ni nua obebo ni nua chidom fefefa omba beyi omo maame ede akire onua ba offense mahema ena offense so eye ejoso mahema ena omo abebo omo de odo abebo odomu a ombeyi omunua akire asante amamre mu nsa akwada ni sos de edini bedi ade se hema no sosen kura ohene no emame eno no piao waduru a odada no ho ewo ne papa ahemfie no esanse ye kumawu a kumawu eye aduana na se maame fam ye aduana papa fam so eye asona eye asona enunti so eye asona dia na se ne papa ene manson kwanta ehene ena ne se wanso so ene manson kwanta ehema ena ejusun so eye ne sewa enti sewa ena etusika edi egu eye ne ba prekope eso asante mamra na sade edi kankan na da busuan na da kwakuakuakuo nso so enti se ya wo ba bia wo firi a eye na ebro wie pa yenkotie manson kwanta mahene ebra wo ma wo bia akwaba okone krechi okone krechi nso sabe kwanta mahene asante mahene nyina ne omampani beboa ma yade no cry na de no cry na wo se ye pese ye benye obi a ono so be ba na dan mu antibede to wo kakra na me na na masunafo nyina dwendwen ho antide ena mra bam se yi ye mi no de kira mo na mu ade ba kwa mpesa me kama mo ema ade hie ne tie ne se akonwa etwa sabe eto ba ko pe ne traso enya to mi no ne traso ene ye hwehwe mu a so ne ehunu die wanu be sai e aboa ma bibia akoso pepepe ana hima samsu de me wahini bia wo to me bia wo to me se wo hwa adihie no mo yi bia wi a woni adihie na aka aye ni gira ene me nuarum o fa no ya de nyira ya kasa ya kwa kosia ne se na hima ne nada ye freno akuesika ana mayi no se o ma meso ne nana akunye mu ya me pese adisia ne kwanta mai ne asante mai nyina tie ne se asante mai wo ya mandie ye wo ye mra ye bibia sadem kae no o hene ana otumi
wɔ ba adwa so ansa na ɔhema nso so anya tumi aba mmarima adwa so ɛdi sɛ deɛ mkaa medwedwe ho ana sɛ ɛsi me nana no so na yɛna adehyeɛ no bi kasakasa seeseeseesee ahenneɛ onyankopɔn so wɔde bɛma nyame na si hene nka sɛ wosɔreɛ no a no abaa sɛ me na medea na me na meyɛ pani na meyɛ sei dabi na ayi ma wɔbɛdi akonnwa no wɔ mfie 26 nso yɛde maa no na ɔdi mfie 46 ansa na ɔwu ɛdi ne nana bɛdi a deɛ me susu sɛ ɛbɛboa me aboa akonnwa no aboa masuman ne asante nyina wei ntɔkwa ni woyɛ de hyia ne yiwu a nsɛ sɛ ɔma ne ha wo na deɛ mempɛ ne sɛ ohu sei ɛno nso deɛ aka akyi obroni sɛ ɛyɛ too late me si deɛ mepɛ ɛna meyɛ ampa nso mesa manfoɔ ma daa adwene ɔno nti na mede to yɛasom daeɛ pa ɛna sɛdeɛ mabisa mu nsusu no kyerɛ me sɛ ɔno a na ɔsa me de ma no abisa mu no nkyerɛ sɛ mekɔ abisa mɛnkɔ abisa ɛyɛ nananom consultation ɛnti mɛsrɛ ma adehyeɛ no ɛne mansoman ɛne nkwantaman sɛ yɛnyɛ akwadaa no ntom ameme deɛ magye no atom obiara ntimi nka ho asɛm biara ɔkoroyɛ ne yɛpɛ no wɔ kurom ha ɔdɔ ne yɛpɛ no kurom ha nkɔsoɔ ne yɛpɛ no kurom ha ɛnnɛ sabisabi akuraase ne baabi a wɔbɛtena no wosiesie no yie a ayɛ wo dea enti mɛsrɛ nananom na amanhene adwo so wɔ ha ɛyɛ sorani na afensohema wɔ ha na adwosohema wɔ ha ɛne nananom aka nyinaa Zantehene Chiabe nso wɔ ha mempɛ dede mempɛ ntɔkwa sɛdeɛ mkaa deɛ mepaa ne sɛ yɛn nyinaa bɛkɔ soɔ adeɛ no yɛdi ne disuo bi a na so taa ma so ɛduru hɔ na yɛde bɛma wɔ ano agye ɛne wɔ asɛm a na yɛn nyinaa yɛmfa koroyɛ ne wɔdɔ yɛnhwɛ yɛmfa nhyia akwadaa no kwan na ama ahene dwo so na ama ahene meda mo ase papaapa sɛ mo abɛtaa m'akyi nkwantama nso meda mo ase nti mesira mo momma yɛn nyinaa yɛnyɛ baako ne yɛhwɛ kwan a yɛbɛfa soɔ ama adeɛ no ayɛ bɔkɔɔ meda mo ase papaapa
Nananom achie wi a yeyi oba apenya na se mahima achire wie no akasa aso na de hye busua no enso so be kire wo moni so aso na wanda ho ase asante amamre mu nku a ana ye afefede ana se ayede ma wa woda ho ase ye bo kanso a woda ho ase ye twense ni nuanom anasa ne mma esan sese so obeda ne mma manso nkwanta ma hene ejoso ma hene ena afenso ye ni nua maanom ofenso ne ejoso omo ebetunfo I'm the one who found a horror. I'm not today. I am a friend of the age. I just said you want to know about the son of the one and not so many. And you see, poor factor. Mama, on another being man so fine. But poor man for lamp and ye, and I thought that you want to be my man to be such your once in get over 29 years. 7 prayers, and I know, and I'm in an hour. Yes, to me, I would like to try to do it. And now I'm a grass. Any bear I may bang in Puna. I can't make a child shading now, and so be out for your family. Yeah, Mummy in Puna. Monanano, more famo, Monanano, Senana, for baby, not the same when you are what you know, didn't see. We now know shame. Now you make a baby, no one you know, didn't see. Naya, dear, a son for the 21.
mesrɛ mo mommyɛ nyinaa yɛnka mom na ɛse praeɛ wɔ hɔ yi woyi baako a baako ka bɔ mu a ɛmmu sɛ mommyɛ nka mom yɛntae na ne kwesi akyi na ebi nka asanteman na n'asɛ ntuti a na n'akwan bi yɛ adɔm so ti a na anigyeɛ sonko aba asanteman mu sɛ ne deɛ yɛnya manso nkwantaman yi ma meda mo ase abusua mo nyinaa wɔyɛ wo ba na nyɛ ne sɛ ɔyɛ wo ba nti wobɛhunu ebu a ɛfata biara fama no deɛ wobɛyɛ no wohu sɛ nana ne wo nana siteɛ na wobɛn wo nana no ɛno nti wonim neɛ ɛkɔɔ soɔ nyinaa wonim deɛ ɔnana yɛ nti na ɔno nana yɛ kama fa saa kwan no so sɛsi ɔbɛdi akonnwa yi fa buo sɛnea me nua kaeɛ no ma obi biara wobrɛ wo ho ase a na wobu obiara saa buo no a bɛsan aba wɔ hɔ na wobɛdi adeɛ wusua wɔn mo a ne ɛno wo nana di akonnwa no bebree nyini kyɛw ɛno kyerɛ sɛ wɔn mo mu o wɔn bɛbu paa te sɛ ne bu nana pɛpɛɛpɛ so ne nyinaa bɛgyina wo so yɛn ntoma no ɛkyɛn magnet ɛfrɛfrɛ dɔm na mɛnni wɔ ahoɔfɛ akyi mɛnka sɛ ɛfrɛfrɛ ma ne nyɛ wo fɛ ma ne nyɛ wo ɛdɛ deɛ mɛka no wote aseɛ mesi yɛn ntoma no ɛyɛ ɛkyɛn magnet ɛfrɛfrɛ nanso nyɛ sɛ ɛfrɛ ti na aso di akyire na menim sɛ wowɔ kunu di a ɛneɛ problem no ɛbɛso bɛte wɔn bɛba sɛ wɔn bɛba si ya wɔn bɛba ɛyɛ wo na abɛhwɛ wo ho yie nyɛ sɛ yɛfra so nti na wo snɔbo ne bu dabi fabuo ma no sɛbe ɔka kyerɛ wo a na wɔfa wo nkɔɔɛ ɛbɛgyina wɔ ankasa wo so wopɛ a ɛna wobɛyɛ nananom a mohyɛ nanama mpanimfoɔ no a mohyɛ nanama nso matama ahema ase no maba ha m sɛ monim me so menim paa pamkyɛ ma mo nka sɛ akwadaa no moanyini kyɛn no enti ebu a ɛfata sɛ mode ma no mobɛtoto no ase daabi ebu a na mode ma no na abraa no momfa saa buo no a ɛma no ɛm sɛ ɔba yɛka kyerɛ m sɛ monsɔre ansa na monsɔreɛ manso nkwanta mampanimfo monim saa adeɛ no yɛ mesrɛ mo monsua mebaa fɛs meka kyerɛ mo hwɛ manyima biara hyɛ mo ase mohyɛ manyima nyina ase nti ebu a mbɛma nana akua sika no saa buo no a na ho manyima bi a wɔsɛ wɔde ma no na aka hɔ msɛ nana no mba bepro mu deɛ ɔmo nim ebu biara wɔn de ebu me no manyima biara ba wa saa ne tie ti mesrɛ mo wosua ɛnso sɛ wɔyɛ mupanyin ti mo fa buo no a mo de ma nana mo fa ɛma no ti mesrɛ mo ɛnɛ sɛ waba yɛn nyinaa yɛma tinkwa yɛma aba atena ase yɛma ahwɛ yie nda mo ase yɛsi yɛ mesu awie no agya fa amane ne amamere kɔ aso yɛpuo bi a sɛ bi bɛfa me so aso me so aketoa yɛsi wayɛ me ba wayɛ me so wayɛ ma adie nyinaa ana kɔ sika ɔbɛso ɔtɛ champo akonwam ka tɛ champo akonwa a ɛyɛ akonwa a meto so okumɔmɛm ɛne dwan ato abrɛ me sɛ adaworoma me so nkyerɛ papa na yɛhwɛ sɛ nka agya bɛhu no mɔbɔ na nka ɔbɛfa me so aso yɛdi akotene bebree nyɛ dwam kana bɛka saa nsɛm nyinaa ne papa mu hu me mɔbɔ me so amu hu me mɔbɔ nti ne mu hu sɛ me so aketo gina ha no a na yɛ gyama hu mɔborɔ ne dɔ mo ma me nti no na me so wɔ gina ha sɛ yi afutuo deɛ me ne na matu bi papa
papa broni free criteria papa were requirements na wo pa wo hema da konwa no ho me me so ya kasa wa kwan horo bebre so edwem ha me ntimi nka ne nyina na eso a edweso akasa me so offense akasa de mo kan na me so me kan kakra se adidie ye de anyansafo enkwasiafo abodamfo ye ndom nyina na edi ade u di ade na yi mu a emwa me so aketo a wo bai woni batankasi a wono fusu o mansoma be no no fo ano eye yakura ne ye nom ye me srama woni se ubenya abotre ubenya ahobrase krokoto nya krokosen krokoto nya krokosen krokoto nya krokosen e papa wadi ade ache onim de ti wo be no fa ntoma bone de ano afi ne jeje otata wa didie mu watie di obeka yese wabaye ne sabe ne maame wabaye ne maame ne yam kom ne bibia ne rekra ho no mu a ene nkamom ne didiem di bibia woni papa ne beka bom ade amempa asem de ma godi bibia mu nanim guase betome broni kan wasa don't bet on losing horses I mean bet on you na me lose tesewa menu akasa bebre na me say wo ba wo maame wo nana wo ade nyina no wo betie masem nya hobrase nya wo do nya temma ma yam nyanu wo di adana wo yem onwena wo nti asem pa no fa na akura wo di a obi mu obi na me de kakra me hu wo no me hu se se anwuma nyina wo betini adi nti me so a ye me kan na se me hira kose jumadi a me so a branya ako na me su no mafe no odi ye no hobrase a wonya etima a wonya ye no eno abi na abenya na ade asom mansoman na me ka se to aso koma busua me sremo a ba kofu ani ade munyi yi na monye ya na kwade monta ne chi akonwa de ba ni ba bebre pre mi me de duru so e ma anwotwe me to so nsia enum di machi na me edu di manim e gra me se me nua mpanimfo ni na me moa den so sabe nyame a yeso so be di ade a wo hehia oba be du ade ntene eduru wo di yeso de me ka akire wo ne se abusuafo de ono pri ye o de ono ye ade ka mu nyina bom monye ba ko na mo fa metampa pechi ya ka ne do so enka se weni me pri nti be mu na kire no na mo nso a woni mo pro ye no munyima komam akonwa nye baba ye ntin ko nwa nye baba ye ntin ne wi atna de be munyina mo nkambom na mo hu se wona nyame afre no wona nsamanfo afre no mo nta na chi na mansoman mo hotomo a ye ba anso ne so ye ho ato ye e man panifo me se wa ka no me so ofenso hima o kan sembi me hu sa ade no wa ha sabe mpraduasa me so a wo sha e bia me so a onya ne ba bi ko e na wono no nyema na ye kakra me sremo mo fa ni buo ma no no so di ni buo ama mo mo amunu a afi be ye na afi akwa echichichiri ye mpa ne saa me sremo mo so akoda ye mu wo ya akoda on se de bia akodro no wanyini akonwa no so ti akonwa no wanyini prekope mo nka mo ho woni ho a muni ho onu so ni ho a muni ho mo ma ya nso ya akoda nti mo twitwa afa no so ni ade de me so aka no me hu ya ti woni nkoma no nko ne mo ba ma ne amamre kwa so de a ye woni ma na na ma hwehwa to amaye wo se ye di so ne e fa so ti na sante e de no misra mu nyina mo mfa mo nhyira mo mpae bo vanta me so aketo e chi na konwadie enye kra behwe na mnim se nyina mo beye ama asomdua ba be de mo nyina se mo amo dwene se be meso e obedi akonwa be ye mo amode mo mpae bo ta achiri ya ka ne do so misra mu nyina akose me fa sa akwanya so na mo nyina afinhia pa
afese se ne yetinkwam manso ma fa ne ntoma pefra na me ameye ba bi aka me ne mo nyina afa nhia pa ma no asi Sano. Yeah. The car send the kakra. Yeah. Now I me ka. Yeah. Sabe me mama no mo akasa. Yeah. Me pesa bi so meto aso direct bia. Yeah. Wa wo ba ne hia. Wa wo ba. E de hia. We are so we bibia now the amubrasie obuo ya bibia koso pepepe. Ira o se wa wo ba ne hia. E bibia wo ba ye na wo di ahobrasie ni obuo eya e bewie wo ye. Ni maame no ne maame no edikan aka bi. Na so wo ka de esiso ama ensem a wo kan. Na hima wo ba akowa so mu yi. Ahini no sabe enya de da fom Si ahini na fom edi pa o ya unya ni penyina me mpo asa bra obedi hini ni penyina na beto asem ebi be po asem ebi mpo asem bi beto asem ebi mpo asem no ana se obetoto ne maye said ebeboa ama okunya dia akoso se wototo ni maye dia dwumadie bi a wudie ebekoso pepepe ama na wie wo nkunimdie ere mka na na maka ni na mo busia no edie ne hia me o ka ma busia no mate busia no masem hia ne pa nti munya so na mutie die wo ka ni die mo hwe se waba no o ya de bi enya mo kodam na mo ka kire ebusuani nyina mo hwɛ na mo hunu sɛ waba no sɛ oye bibi na ɛnyɛ deɛ mo pa ye dwom ane ye de toɔ na mo mu frɛ ne dan mu na makasa akyerɛ no na ɔno nso atie na so pɛm ebe fosi do twa sa wonim sɛ na kyerɛ akyerɛ sɛ deɛ nananom kaeɛ no obi a wotwa sɛ bia onim sɛ na kyerɛ kyia mo a mo tie kyerɛ ni na mo nim me de me ka kyerɛ me nana no ne sɛ o ma mi lu me ho de ma ye no na sentia wo ka kyerɛ wa sɛ deɛ ɔde ama wo adwumadi ɔde ahyɛ wo nsɛm ɔsrɛw na waka ama wate sɛ ɛmani no no ho da biara da na yɛka sɛ na sɛ yɛ kan yo nti me de akra mpɛsɛ me ka de me ka kyerɛ ne ma me nso ne sɛ ɔhwɛ sɛ ne ba yɛ mpɛ paa ɛnyɛ nwanwa so yɛm ba di ade na o ka na kyerɛ ɔbaatan a wɔwɔ ba deɛ ɛwura ɛka kyerɛ wa sɛ fa osunsum wɔ ahoɔden ne wo biribiara taa n'akyi na ɛno na ɛbɛma ɔba awie ne pɛyɛ nti me de me kakra me ka busua ne nyinaa so wɔn hunu no ho adeɛ bi anya wɔn ma me nte no ha sɛdeɛ na adi ka aka no sɛ abusua no nyinaa wɔ mama so ate sɛ ɔyɛ biribi na mo mpa a ɔma na so nte ɔno nso afotuo bi a wɔde sɛ mo ba kɔkɔ kana bɔnte na ne mu gu ase a aka yɛ nyinaa ɔsi huhu deɛ wɔn pɛ na moyɛ bibi bɔne bi atia ne na deɛ anim gu ase brɛ no a aka aso no abusua no nyinaa meda nananom nyinaa ase ɛnkanka me wɔfa ɛne na akuma ma ohima ma oma ahima ɛne so ma eju so ɛne obiara ɔbaa biara no mo nyinaa momfa mo mpae bɔ pa ɛntaa n'akyi na yɛn nso yɛde nsa gu pa ɛne mpae bɔ ɛbɛtaa n'akyi ama biribiara yɛ kama bɛda mo Ohima fefa wonke swonke ja. Ohima wedi wotija. Esanse. Ye kaso na fodia na ahofede na nanom de chewo. Kokwa no da kokko. Tuntum so no da tuntum na hana. Otum fawam sehne. Ena watu no fua. Sesei
ohima fofra wo ba akwakoto ne se eye ne nua ba mu ne nua ba eye dwoso ma ahema ma na kwaba ofenso so ma na kwaba ahini de yenya eyi wuni de wusi apatam ne yetete wia no huse se wo mfie dumpo a ne wo mfie ne huru prekope esanse oba be ye empempem enne nana nyako abra a wotso mienu wedi ye kabojamu a ne ye bojamu prekope esanse ono anasene mu ba wahima maame ene te wo fefefe no ono anasene mu ba eba na se ne nana prekope eno abefa ne ma ne nana ba na pampan ene na soso mu a ene na aso mu a wode ba betai na de nyina ne prekope na na bi kusi apioto so emienu manso kwanta mahene amano ebu manso kwanta manu ayefe ama enhira ne bi aso asanteman anase asanteman ewura probia refi asante kotoko hene asade asante amamre ne amane atie no yeyi oba panyin anase ohima akire wia ne mampani mfu abomo esom no ana won hye na se no onyina bekwa hantoma bechia no titiri eye ebusuya adehye ebusuya wo firi mu no so emu mampani mfu ebe mano atena se ena afenso yitiri nko eno nti se wo hwa abrewa wo eye asoma adehye ebusuya ni mu ena bema ohima fofra waba akwaba na se de da ya na yehu ye merwafo no ne yenkokrafo amamra ne amane ne die omuntu tunase mpanyufo abomo esomanso enkwanta emahema no mabemo omura akwapa ene etire enkwa afei ena edru emema no so eso mema no so ye kan esha asefre kontri na ekwa akwamu na afei sa adonten ni faka ho a won ato aso fako dumi no nyinara na won nyina ato aso fefefe aba bema omura akwaba na afei so etin kwa sa na etie ewo hono enu nti se nne na se eye nan eye akue sika na wo futu me frɛ no soma no ma ne kɔtɔ ade brewa enne de efi na akure wo hunu mpo a wo ro mpo bɔ no atia so na wachia no sana asante amamre ati epejawa epejawo prekope emfie mu enmonyemu ene enhiremu enu tina be hu se nananom nyina akɔ ha wo ntoma si yemfa ni die ma die ni die se no yemfa bu ma die bu ese no eye no kure enne asonafo a mo manso nkwanta mate denne ampa maye amano ayefe sesei akase eye nananom meka nese wamu ne ma nezo ma no atenase eno ntina wo se kuma wu ma hema eba ma nese wa akwaba ena afei so
ne nua mpanyinfoɔ ɛdwo so ɛne offense sesei edin a ɛyɛ akua esika ɛde bedi adeɛ ɛyɛ nana yako sika sesei wohyia na wɔne akua sika bio ne din no adane na ne private life na wɔyɛ registered nurse sesei abɛɛma nso nkwanta ɛma hema ɔhene wo nkwaso ɔhema afɛfɛ wo nkwaso asantemai ɛnkwaso wɔhyɛ animonyam kɛse na adwuma pa me nana nyakɔ abro to so mienu obedi ye no metoa so na eni abrebia me nana bɛfrɛ me anopa ewia enwumre meba meboa enimdie nyansa na mema nanim so engu aseda na mini mesua eni afuto nyina ye dia ma me nyina no medi so pepepe na mede ade kese nso so aba manso ama obia nso so ani age se me nana wahye enyimnyam kese ama manso timechi obia busuafo ni nyina nso so medomo nyina ase so mu nyina omaba no maba beta machi mani aso me do mase me maame ene me nana num nyina me do bia ase Sika ene wafa ne nana so ene na pampan ene nana nya kwa bresika ene nana na sika ba be de ba kono fa de video matisa ko ba wafa pampan ya so e wone nana echi se aduma ne nana na ahema ye obifuam
to us said the fata Ediama or mine a year my son pata and mine. Said ye or my man no one anon and ne Yabakana home. I mean not taxes what happened as I said. Yankasaya Yakasagate if by any nana in it. Make and so my hima. Offenso mahima na ya santoa obabesi oprama to gba professor ogbo nana ofona nana no wana da kodo da kwade mu we pra kwa na na mpem kwa jana nana no enne o say aya atade na wate dende bien na hima na offenso hima nana se wanya akọ eno na nya akọ plan ma Ukanya akoma samotia na waka santako na kasi omwase asantako na kasi na amebe na esika da kofie ameta enya akukusa mwaja tukanya akoma samotia na waka santako mwase na afeshe hima omahema wanu afinwe tadia bankro ofesho fane no ane afane nana eno bisi nana enne nanu sese enne ya bay oba pite na sika eno no na akwana fo asaba ya sakatana na senne afro kwenya ya esa ya tabi enya tedene ya nya tonkwane sadie bia na ya kese so abreponsa pantu sia ya de ba na briki sia pianin no bodo mama ne na tone mame na na fa ko na ka seseye adamo ba ba bro ya dompa obu sana no ma ne busu ade abreponsa bien la sa swa ya red label ya black label ya berries double good can I say so another bit so another bit ya say kunye baba huro e da say kwa de ba di twem to ta probiti e di twem so another bit so mo putuo e kan nyina wi a de ye ka che ba ne na ni na sike Uma meno no na no sese wa mo fa de be sesa u be fa santentema e dancing cry ta hweda no ntema hodo aproche de ya twa no Dutch Holland West ya so ga ma from power so ba ya doctor ya kuro la fontema bia so du ka ho e ya wo dabo Viene sanwa ya shata boba eye lace we di be guso enono ko no susu woni mo baba wa bi na ne ko onya ba ma bi ayire sabu suku kakari pona baba ya ma probia santoa wasi mo gogwo na na ko se ka ho ana brand yete ko brand to ko sabu su fosre na so mo ba ya tabako nipo na fabric o ti be katenta na boy e mi ne sa ya shia mako ya shia side ya shia jene ya shia tomatoes ni na ya to shie ya to side je ko so ni ai ma to mo ba ga wuruwe sesa pe kwa defo e dra mi mera na se fie aso no fie twa Let's be in the camp of Sierra, fashion one, a son, fashion one, a phone. You can't wait and I'm of the Pope. And I didn't say, they didn't say a moon share ye, and they didn't share so than science for any ye. You can't answer Danta, Danta is a dozo Putaka so was some moon, and yes, you can't tell ye. That's so many man. Then I'm Pabronoma. Okokro na na santoa ofenso kwatanana na wi afra ketenana
wɔsi da bi sa asɛm sɛ bi bɛsi ne kuro na da ne deɛ amampa ne mmran n'ahema no onua n'ahema sisɛ nnɛ yɛbɛyi yɛnane ɔbɛfa asɔ ɛne apapa yi wɔn anasɔ na apapa ne sɛ nnɛ yɛnata wɔ na kɛseɛ yi so a yɛkeka nneɛma wɔ nyinaa bi dua no adwanum piaw anasɔ afɔ no sepre nana no nanu anim sika babrɛ tɛni sika tu mpa ne sepre ɛna tete yɛn ti yɛn n'ata me fi pɔ asɔfo abiri wɔ dabere wɔ doku a n'abiri wɔ doku a wɔn na kɔ ɔba yɛ mu ɔba yɛ adwuma ɔkɔ yɛ a wɔn do da ohun sɛ dukuro bi nie ɔhwɛ dukuro no mu no na adeɛ bi si hɔ ɔkɔhwɛ adeɛ no na ɛyɛ yawa puduo ohun sɛ yawa puduo ohun sɛ ɔyasantini abiri wa ɔhun yawa puduo ɔkɔ akɔhwɛ adokoro ɔkɔ ne sika akɔ na egu yawa puduo no mu. Nso na wɔwɔ da so ɔyɛ so ɔpagya sika no apɛ hɔ na abɔ no apagya ne ti na ɔde ahwɛ no na aberɛ ɔyɛ apem wɔsa akɔ ne mpere no nso na wapem ɔkɔɔ ne mpere sa soɔ na ɔhu yɛ sɛ abɔkɔkɔa de bi tu mirika na wafa aboatea no afi sika akɔ no so aberɛ pagya sika ne sika no bɔ ne bo ana asoafoɔ no te asoafoɔ ho kɔkɔa de bia ne yɛni agye ɔhu ɔkɔkɔa no wadam akyerɛ ne te sase basi yɛyɛ no sika babrɛ tɛdi sika tu mpa ne sepere ɛna gyegye yɛn ɛna na so afɔ sɛ nnɛ yɛbɛ ata akɔda kɛseɛ so a yɛso bɛdua no adwanum nananom na ma woma ahema deɛ ne deɛ da do ɛbɛba na tie wo nananom maame sɛ ɛne yɛwo owuɔ yɛnim deɛ ɔkunu bɛyɛ biaa deɛ kwamena bɛyɛ biaa no wɔn deɛ yɛba no sɛ yɛbo atenaseɛ medua no adwanum medua wo adwanum sɛdeɛ na afɛ so ma ahema nana nyaako ɔfɛ so kɔgya nana na ndwiase akantan wɔne na adwo so ma ahema nana yɛ asantoa ɔgɔko nana no ɔba bɛsia wɔn na kopɔtɔ ne ani tienti ɔtɔ sa problem sɛ mommra na me ne mo nidi obia ne wɔnya abrɔfo no ɔpra mo to agu ɔmo so mo ade ɔmo sɛm sade afa fa ne afa ne ɔkɛsi yɛnkasa yɛ no Yesu afanya afanya wanana yakasi enya sona yakasi enya fona. That's a fona. That's